Paulo nwoma edi kan a otwere koma Timoteo ti baako. Paulo, Kristo Yesu somafo, sede ya agye nkwan Nyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu a oni ani da so no hyɛe no. De koma Timoteo a ɔyɛ migidie mu ɔba no kurem. Adom, mobrohunu, asomdwie mfiri agye Nyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu nka wo. Sede mi kɔ Makedonia mesrɛ wo sɛ tena Efeso na woatu nipa bifo. Sɛ wɔn kyerɛ foforo. Nso wontie anansesɛm ne anatoɔ a eni awieye a ɛho won semisa mom sini Nyankopɔn fie hwɛ a ɛwɔ gidie mu no. Na efutusɛm no botae ne ɔdɔ a efiri akoma kron ne ahonimpa ne gidie a nkontompo ni mu. Ɛno na ebinom atere ho adane kɔ nsenhuhuo mu. Pɛsɛ wɔyɛ mmarakyerɛfoɔ, nanso wɔnte deɛ wɔka ne deɛ wɔhyɛ mu den no aseɛ. Ne enim sɛ mmara no, sɛ obi di so sɛ ɛte a ɛyɛ. Oni no nim sɛ mmara bi nna hɔ ma ɔtrenini, na ɛda hɔ ma mmaratofoɔ, wɔn a wɔn fɛre Onyankopɔn ne nebɔneyɛfoɔ, wɔn a wɔn ho nteɛ na wɔn ho agu fi, agya ne ɛna awudifoɔ, nipakumfoɔ, adwumammɔfoɔ ne wɔn a wɔne mmarima da, nipatɔnfoɔ, atorofoɔ, ntantofoɔ ne biribiara a ɛka ho a ɛne nkyerɛkyerɛ pa no di asie. Sɛdeɛ ahotɔ Nyankopɔn anim onyam asɛmpa a wɔde ahyɛ me nsa no tie no. Na meda yɛn Awurade Kristo Yesu a ɔhyɛ me den no ase, sɛ wɔbu me ɔnokwafoɔ de me ahyɛ ɔsom no mu. Me akane me yɛ musubɔfoɔ ne ɔtaafoɔ ne oniadinfoɔ, nanso wɔhu me mmɔborɔ, efisɛ na minnim na meyɛ ɔno gye ama nyima nnie mu. Ne Awurade adom dɔɔso boro so gyidie ne ɔdɔ a ɛwɔ Kristo Yesu mu. Ɛyɛ nokwasɛm a ɛsɛ sɛ wɔgye koraa. Sɛ Kristo Yesu ba wiase begye ne bɔnefo a me na medi wɔn mu kan. Nanso ye nti wɔhu me mmɔbɔ. Sɛ me a medi kan mu na Yesu Kristo beyi abodwokyɛre nyinaa di. Di ayɛ wɔn a wɔbɛgye no adie akɔda nkwa mu no nhwɛsoɔ. Nanso mmere santen hene, Onyankopɔn kora ɔmporo a wɔnhu no no. Ɛni die ne animonyam nka no. Mmere santen fin santen. Amen. Saa ɔkasa kyerɛ yi na mede me hyɛ wo nsa, me ba Timoteo, sɛdeɛ adiyisɛm a wɔkaa no wo ho kane no tie no, sɛ fa so ko ɔkopa no, na nya gyidie ne ahonimpa a ebinom agya mu, na wɔgu asu gyidie ho no. Wɔn mu bi ne Himeneo ne Alexandro a mayi wɔn mama Satan, sɛ wɔntwe wɔn aso na wɔanka abususɛm. Timoteo nwoma a edi kan ti mienu. Na afei, deɛ edi ne nyinaa kan no, mitufo sɛ wɔnyɛ nkotosrɛ, mpaebɔ, odima ne aseda mma nipa nyinaa, mma ahemfo ne wɔn a wodi tumi nyinaa, na yɛatena ase kom, na yɛn ho adwe yɛn, onyamesom pa ne abrabɔ a ɛho yɛ nyam nyinaa mu. Na yɛyɛ, na ɛsɔ yɛn agye nkwa Nyankopɔn a ɔpɛ sɛ wɔgye nipa nyinaa nkwa, na ɔba nokora nimdeɛ mu no ani. Na Onyankopɔn koro na ɔwɔ hɔ, ne Onyankopɔn ne nipa ntam gyinafoɔ koro. Ɔne onipa Kristo Yesu a ɔde ne ho maa sɛ agyedeɛ maa nipa nyinaa, sɛ ɛnyɛ adanseɛ ɛberɛ a wɔahyɛ mu. Ɛno na wɔabɔdin ahyɛ me ɔsɛnkafoɔ ne ɔsomafoɔ. Meka nokorɛ, menni atoro, amanaman kyerɛkyerɛfoɔ gyidie ne nokora mu. Enti mepɛ sɛ mmarima bɔ mpaeɛ ma nyinaa, mansa a ɛho teɛ so a ebufuo anaa ekyinye mem. Saa nso na mma nhyɛ ntade a ɛsɛ, mfa ni ewu adeɛ ne adwinumutie nkeka wɔn ho. Ɛnyɛ mesawɔ anaa sika anaa hwenepa anaa ntade a ɛwɔ boɔ mu. Na mmom nnwuma pa a ɛsɛ mma a woyi onyamesom kyerɛ mu. Mma nyɛ kom sua asɛm no ahobrɛaseɛ nyinaa mu. Ɔbaa deɛ, memma no kwan sɛ ɔnkyerɛkyerɛ anaasɛ onni ɔbarima so, na mmom onye kom, efisɛ wɔbɔ Adam kane ansa na Hawa edi hɔ. Na ɛnyɛ Adam na wɔdaadaa no, na ɔbaa no na wɔdaadaa no a ɔkɔtoo mmara. Nanso sɛ ɔtena gyidie ne ɔdɔ ne ahoteɛ ne adwinmutie mu a wɔbɛgye no nkwa na ba wɔ mu. Timoteo nwoma a edi kan ti miɛnsa.
no kwasem nie so obi pe hwefudwuma wa pe adwuma pa nso de ese ohwefo ne se wonya ne ho asem bi nka oye oyire ba kukunu n'ani so da ho na dwenem tie oye ne ho wese ope ahohoye ohunu nkyerɛkyerɛ onye osadwuam onye pupopupo na mom odwo onye tutupe onye sikanibere odi ono ani fie su yie ma ne mahye na se animduro nyinaa na so obi nhunu ne fie su di a ebede na obehwe Nyankopɔn asafo so onye abefo na wanhura nhwe obonsamatemu nanso esese won a wotete ho no bɔ no dimpa na wanhwe ahohora ne obonsam afidie mu asafo mu asomfo nso esese won anim yeduro wonya anonta wonya asadweam wonya adufudi pefo wodi gidi ahuntasem no sie ahonimu a emutie mu na wonso yenum nhwe kane na sansem bi ni won ho ansa wa ma wo asom ma no nso anim nye duru saa wonye nsekubofo wani so na ho woni ade nyinaa mu nokre asafo mu asomfo nye oyire no maako kunu no ni won ma ne wa afie so yi na won a wosom yie no nya nyinaso pa ne nam bebre gidi a ewo Kristo Yesu mu meni da so se meba wo nchen tempade nanso me tire ye no mabre wansa na se bia me kyere a wo hunu se de esese wubu obra Nyankopɔn fie a eye Nyankopɔn ti asefo asafo nokure dum ni nyinaso no na de a wode nokro ka se eson ni onyameso mpa ehuntasem no Onyankopɔn yi no ho adi hunam obu no bim hunhum mu oyi ne ho kyerɛ abɔfo wɔkan ne ho asɛm amanaman mu wɔgye no di ewiase ɔfa no kɔ soro animonyam mu Timoteo nwoma edikan ti 9 na honhom no ka pefe sɛ ɛkyerɛ nabi mu ebinom bɛfam na ada honhom ne ahohommɔne nkyerɛkyerɛ ho atwe wɔn ho afiri gidie no ho atorofo nkontomponti wɔn na nhyehyɛ ano atwa wɔn ahoni mu wosi awade kwan ka sɛ wontua wɔn ho nuane a Onyankopɔn bɔɔ sɛ agidiefo ni wɔn a wɔhunu nokura mfa aseda nibie no na Onyankopɔn abɔde nyinaa yɛ na sɛ yɛde aseda gye a ɛne ɛnsɛ sɛ yɛkyiri biribia ebisɛ wɔde Onyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho sɛ wodi yenum kyerɛ anuanom a wobɛyɛ Kristo Yesu somfo pa a wɔde gidie ne nkyerɛkyerɛ pa a wudi akyire no nsɛm ayɛ ne no na mmerewa na asesɛm ahuhuo no de gu na bɔ Onyameso mpa ho mmɔden na honam mu mmɔden mmɔ ho mfasoɔ so na Onyameso mpa ho wɔ mfasoɔ ade nyinaa mu na ɛwɔ nkwa a ɛwɔ hɔ yi ne deɛ ɛbɛba no ho bɔhyɛ nokwasɛm a ɛsɛ sɛ wɔgye koraa yɛnti na yɛyɔ adwuma brɛ ne ɛpre ebisɛ yɛde yɛn ani ato Onyankopɔn te asefo a ɔyɛ nipa nyinaa ne titire no agidifoɔ agye nkwa no so yenum na tuhufoɔ na kyerɛkyerɛ ma obi mu wɔ abrante a woyɛ no akuma na mom yɛ agidiefoɔ nhwɛsoɔ ɔkasa mu abrabɔ mu ɔdɔ mu gidie mu ahotie mu bata kenkan efutuo ne nkyerɛkyerɛ ho kosi sɛ mɛba ma wo mu adom akyɛde a wɔnam nkɔmhyɛ ne mpanimfoɔ nsa a wɔde gu wusoɔ no so de ma wo no na hɔ kwa yenum ho na bɔmɔden yenum na kekan ho na wɔn kɔso adaadi ade nyinaa mu w'ani mmra wo ho ne nkyerɛkyerɛ no so na tena mu ebisɛ woyɔ saa a wobɛgye wo ho ne watiefoɔ nkwa Timoteo nwoma edikan ti 9 mpopo w'ani nkyerɛ ɔpani na mom tunufo sɛ agya ranteɛ sɛ nuanom mampani sɛ nanom mabaa sɛ nuamaanom wɔ ahotie nyinaa mu di mma kunafo a wɔyɛ kunafo ampa no ni na sɛ okunafo bi wɔ mma anaa manana wonsi Onyameso mpa wɔn fie mu kane ntua wɔn awofo ka ebisɛ yei na ɛyɛ na ɛsɔ Nyankopɔn ani na deɛ ɔyɛ okunafo ampa
na aka ne nko no ɔde n'ani tu Nyankopɔn so na okura nkɔtɔsrɛ ne mpaebɔ mu anadwo ne awia. Na deɛ ɔbɔ ahohwie no deɛ ɔyɛ tiasewu. Yenom ho na kasa kyerɛ na wɔanya wɔn ho asɛm bi anka. Na sɛ obi nhwɛ ɔno ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapa gyidie na ɔyɛ onipa bɔne sene deɛ ɔnye nie. Wɔmfa okunafo a onye ni mfirinhyia 60 nhyɛm, na mmom wɔmfa deɛ waware kunu baako. Deɛ wodi no ne ne nnwuma pa ho adanseɛ, sɛ wayɛ ne mma, sɛ wayɛ ahɔhoyɛ, sɛ wahohoro ahotefoɔ na ho, sɛ waboa wɔn a wɔn ho hia wɔn, sɛ wadi adwuma pa nyinaa akyi a, na akunafo a wɔnyiniɛ deɛ mfa wɔn. Na sɛ Kristo ho foro wɔn a wɔpɛ sɛ wɔwareɛ, na wonya atemmuo sɛ wapa kane gyidie no. Na emua nso na wɔyɛ anihasua afie mu kyinkyini, na ɛnyɛ aniha nko na wɔyɛ, na wɔyɛ anokurokuro ne trɛtrɛ nso keka nsɛm a ɛnsɛ. Enti mepɛ sɛ wɔn a wɔnyiniɛ no ware wo mma di efie soɔ, na wɔama ɔtamfoɔ ho kwan sɛ oni atem. Ebisɛ ebinom amane akodi Satan akyiri dada. Sɛ ɔbaa gyidi ni bi wɔ akunafo a ɔnhwɛ wɔn, na ɔmma no nyɛ asafo no adesoa, na wɔahwɛ wɔn a wɔyɛ akunafo ampa no. Mpanimfo a wɔhwɛ asafo no so yie no, wɔmfa nidie mmɔ ho nni wɔn ne titire no wɔn a wɔyɛ asɛnka ne kyerɛkyerɛ ho adwuma. Na twerɛ no se, nantwi a ɔpɔre aburo no, nsi n'ano ne odwumayɛni akatua asɛ no. Nti asafo mu panyin no ho nkrobɔ, gye adansefoɔ baanu anaa baasa num. Wɔn a wɔyɛ bɔne no, yi wɔn atɛn wɔn nyinaa anim, na wɔn a aka no nso asuro. Midi wɔ adanse Onyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu ne abɔfo a wɔayi wɔn no anim, sɛ hwɛ yenum yie, na wɔampere wo ho ammu atɛn, nso wɔanyɛ biribiara nyi mu nso. Mfa wo nsa ngu obi so ntɛm, nanso mfa wo ho mfra ebinom bɔne mu. Sie wo ho kron. Num nsuo nko bio, na wo yɛfun ne wo mmere a wotaa yɛ no nti, nom bobesa kakraa bi. Nipa binom bɔne da di wɔn anim, de wɔn kɔ atemmuo mu, na ebinom deɛ nso di wɔn akyi. Saa na nnwuma pa nso da adi ansa, na deɛ ɛsono no ntumi nhunta. Timoteo nwoma a edi kan tinsia. Nkoa dodo a wɔwɔ konnua ase no, mu wɔn wuranom sɛ anidie nyinaa sɛ wɔn. Na Nyankopɔn din ne nkyerɛkyerɛ no ho anhura. Na ma wɔn a wɔwɔ wuranom agyidifoɔ mu wɔn animtia sɛ wɔyɛ anuanom, na mmom wɔn som wɔn yie. Ebisɛ wɔn a wonya yeyɔ no mu biribi no yɛ agyidifoɔ ne adɔfo. Yenum na kyerɛkyerɛ na tu ho fubɔ. So obi kyerɛ nkyerɛkyerɛ foforɔ na wampene yɛ Awurade Yesu Kristo nsɛm a ɛyɛ no, ne nkyerɛkyerɛ a ɛde kɔ Nyamesom pa mu a wahoran na onim hwee, na mmom ɔyare akyinnyegyeɛ ne nokotwerɛ a deɛ fire mu ba ne nitan, kunsunkun, nsekuro, nipa ho adwemmɔne, mansotwe a ɛsɛ nipa a wɔadwene mu asɛeɛ, na nokorɛ abɔ wɔn a osu sɛ Onyamesom pa yɛ adepɛdeɛ. Na Onyamesom pa abodwo wɔ mu yɛ adinya kɛse. Yɛmfa hwee a mawiase, nanso yɛntumi mfa hwee mfiri mu nkɔ. Na sɛ yɛwɔ nnuane ne deɛ yɛde kata yɛn ho a, momma ɛno ara nnɔɔso ma yɛn. Na wɔn a wɔpɛ wɔn ho anya no hwe sɔhwɛ ne afidie ne nkwasea akɔnnɔ a ɛnyɛ ma nipa, na ɛtwe wɔn kogu ɔsɛeɛ ne ɔyera mu. Na bɔne nyinaa nhini ne sika pa a ebinom di akyire yera akwan, na wɔde yia pii wowɔ wɔn ho. Na wo Nyankopɔn nipa deɛ, dwane yenom, na di trenee, Onyamesom pa, gyidie, ɔdɔ, boasetɔ ne ɔdwo akyi. Kugyidie kopa no, so dan kwa a wɔbɔ odin frɛ wo, na wopae mu kan no yie adansefoɔ pii anim no mu. Mituufo Nyankopɔn ɔma nneɔma nyinaa nkwa, ne Kristo pae mu kan no yie di ho adanseɛ, Pontio Pilato anim no anim sɛ, hwɛ ahyɛdeɛ no so, madam anaasɛ asɛm bi mma ho kosi Awurade Yesu Kristo ahoyie so.
Eno na de obekire ebra esemu ni ahototumfo kro no. Ahini mu hini ni ewura no mu Awurade. De ono nko da nkwa a owuo nim. Ti han a obi nya ho kwan mu. De nipa mu bia nhunu no da. Na obi a ntumi nhunu no. Ono na anidie ni da tumi wo no. Amen. Ahunyafa wo wiase. Kasa kire won se won nwini akokrokosem. Nso wonfa wo ani nto ahunyade a eni hoda so. Na wonfa wo ani nto Nyankopɔn man ade nyina mano dɔso se yenie no so. Se wonye yie. Inya won hu nyuma pafem. Se wonche ade efeso. Na won santene. Na wonfa nhyehyɛ fapempanto hɔ ma won hu nsie daache. Na waso no krankwanu mu. O Timoteo, pedie wode ahyɛ wo nsa no so. Da no hu firi nsenhu hu a ɛho nteɛ. Ninim di a wɔboa frɛ no saa no akyi nyisɛm no ho. Ɛno na ebinom yi kyerɛ yɛ tre gidie no ho. Adom kamo.